Yesaya tia duonum ngotwe. Tiamu dendene no do ho ma woni so set to bento na kame maimra tun ne Yakob fie bone kire wo ewom ohwehwe mi da biara na wo pese wo hunu makwan sejama oye oman bi a wodi asentene ne na wonya onyankopon ahyede no obisa me ho asentene ne wo pese opinche onyankopon wo kase Adenti na yedi mu ada na wunhunu ye bra ye nkrase na wonnim yi hwe muobu adada no moyo de moara mope na motete mo adwuma yefu nyina hwe oham ne ntokom na mudidi muoda na mobo kutuku etimodin so enya munye yi muada yi na ebema wate mo ne wosoro sedi muada mepe no eda a onipa bre ne krase no tiini se obi si ne twe asese mewa na wo se eyituma ne nson da so a ye na wo frɛ no boadadie ni da yeso awurade ani enye ye ni boadadie amepe sam besane sane abonefo apo ahotiri konua homa ama wona wo hom won so na afa won ho akodie na mobubu konua nyina enye ye nso se wubu pa no ma de odikom na wode moprofo adamfichi ba ofie se wohunu dajani a wokata ne ho na wonfa wo ho hunta wo yonko eno na wo han begigi se adechie na wakwa ahosan afefentem wotene ne bedi wanim na Awurade anim onyam abo uchidom eno na wo befre na Awurade bebua wo betiem na obeka se hwe minie se wi konu afri wo mu insatia tene ne ewu kasa na wo de wo kra pe ma de ekom de no na wo ma okra wo ye mobro no me a eno de wo han be puesu mu na ukusu be ye se ewia kete na Awurade be kire wo kwanda nyina na wa ma okra ame de eho awo na wa hye wo nompemu den na wa ye se tura nsuo sini wom ni nsuo aniwa emu nsuo nni hwamo na omufo bekyekere tete akrofo wo bema awo ntoatoaso hodo fapem agina na wafrɛ wo opamago de ototo kwan sɛ nipa ntena ho se wusanka wo nan homeda na meda kronkron no wanye de wo pe na wo frɛ me homeda sɛ nigidie ni Awurade da kronkron no sɛ da a ɛsɛ nitie na wudi no ni na wamfa wo ara wakwan so na wanyo de wo ara wo pe na wankeka nsɛm a ɛna wani begye Awurade ho na mema wafa asase sunsunsun bia so na mema wadi wagya Yakob agyapade no efiri sɛ Awurade ano na aka